Sumatin po ang kapayapaan ng Panginoon sa lahat po ng ating mga taga-subaybay dito sa ating programa ng MCGI Bible Study. Kayo po'y palugod naming inaanyayahan sa isa pong maikling pananalangin. Anuanom a wɔka yɛn ho ɛma yɛbɛsua Nyankopɔn asɛm yi. Yɛsrɛ mo ada mo mmɛka yɛn ho ma yɛmmɔ mpa yɛtiawa. Ansa na yɛahyɛ yɛn na asɛm mu ti no ase yɛfiri Twerɛ Kronkron Adesua mo ma yɛnyina yɛmmɔ mpa. Nakagalang-galang at makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo, Yɛn Agya, nagpapasalamat Otumfoɔ ne wɔkɛseɛ, Okokuroko, sa sandaling ito'y ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Agya, yɛda wo ase sɛ yɛda so te nkwam, yɛwɔ ahoɔden a ɛfiri wo. Yɛda wo ase sɛ daa woma yɛn akwanya pa sɛ yɛmfa ntie wo nsɛm. Woma yɛn awerɛkyekyere, abotɔyam, na yɛtumi atoa yɛn nnwuma so ayɛ. Ɛwom sɛ awerɛhoɔ na wɔtaa pii atwa yɛn ho ahyia deɛ. Agya, yɛsrɛ wo sɛ ka wɔkra biara ho. Wɔn a wɔka yɛn ho, na yɛn nyinaa yɛatumi atwe abɛn. Na yɛyɛ krado sɛ yɛbɛtie wo tenenee nsɛm kronkron. Wo na wonim nea ɛwɔ yɛn akoma mu. Ɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. Na ɛyɛ yɛn akoma mu abisadeɛ. Sana bahala ka nang laging magbigay sa amin ng kapayapaan. Yɛsrɛ wo sɛ Magulong sa ma yɛn anidasoɔ. at sa huli maging dapat sana kami sa ipinangako. Ewiase a yɛte mu yɛ awerɛhoɔ nko. hanggan. Loobin mo nawa makapiling namin ang aming mga mahal sa buhay. At Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. mga puso Ka yɛn adɔfo wɔ ho kasama-sama kami sa ne wɔn a wɔda yɛn akoma so wɔ. hanggang sa ipinangako mo. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn nyinaa yɛbɛtumi abɔ mu asom wo. Sa pag-aaral na ito, Kɔpem sɛ panatilihin mo ang kapayapaan yɛbɛsa afata wɔ w'ahenni mu. ng mga taong Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho. ng iyong mga salita. Ɛberɛ a yɛsua wo nsɛm yi, Aming higit pa sa amin ma w'asomdwoeɛ at yɛn mahigit hene sa sang-ayon ng kalooban. wɔ bibiara a wɔtie wo Umupo sa amin w'asɛm at mu. lahat na umaasang Na ade biara a yɛbɔ hɔ mpaeɛ no, sa mga atumi ayɛ nasumpungan mo. w'ani sɔ na woagye abisadeɛ Salamat po so woama yɛn. lahat ng iyong kapatid. Yɛsrɛ wo sɛ bɔne biara a woahunu ne yɛn mu no fa kyɛ yɛn. Sa pangalan Fa yɛn mfomsoɔ kyɛ yɛn. Wo na animuonyam ni Kristo. ne ayɛyie nka wo daa. Yɛda wo ase pii wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din. Amen. Stand up and praise Him.
Ang kapayapaan po ng Diyos Ama at ating Panginoon Kristo ang manatili sa atin. Isang magandang araw po at magandang gabi. Anumang oras po tayong Agya Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo mu asomdwie. Ayɛnkaeɛ nyinaa yɛwɔ mo nyinaa akyɛ adwo ɛna aha sɛdeɛ mo kurom mmerɛ tie. Wɔn nyinaa akɔ ababa tete atempɔn no Twerɛ Kronkron de sua ase. Na yɛba abɛsua gyidie mu nneɛma ahodoɔ bebree. Yɛne yɛn nuanom afiri Members Church of God International. Na yɛda Awurade ase sɛ ɛnɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pa yi ɛde bɛsua Nyankopɔn ne mmara nsɛm. Wɔyɛ wiase nyinaa Twerɛ Kronkron de sua mu anaasɛ Worldwide Bible Studies. Anuanom, yɛma mo nyinaa adwo firi Philippines. Ɛna sɛnea mo kurom mmerɛ tie biara. Yɛn dwumadi sɛnea ɛbɛsom mo so oyi biara a mowɔ ne nnɛ da yi no. Sɛ mobɛkae nea yɛsua a ɛna no ne yɛkasa fa Big Bang ɛna Primordial Soup, Evolution and Natural Selection. Ɛnneɛm adwene a nkurɔfoɔ bɔ wɔn ti mu de ba yɛbɛyɛ mfie mie ɔhaanu nie. Anuanom nim sɛ Twerɛ Kronkron ne baayɛ nyɛ nnɛ. Na yɛbɛka sɛ firi berɛ a abusuatire no baayɛ. Israel abusuatire no ma wɔn baayɛ no. Yɛbɛka sɛ abra na Twerɛ Kronkron no ɛbaayɛ. Na actually yung Genesis at saka hanggang Deuteronomio, isang aklat lang po yun eh. Yun ang Deuteronomy. na sinasabi sa Biblia. Existing na Yɛn ayɛ Mose nwoma Deuteronomy nwoma no mu no. Na yɛdi kan yɛ kan dadaada bɛyɛ mfie mpem mmiɛnsa ahaanu nie 3,500 years na motwerɛ saa twerɛ nsɛm yi. Na yɛba abɛyɛ nhwehwɛmu sɛdeɛ ɛteɛ Genesis nwoma no wɔtwerɛeɛ 1513 BC. Na yɛnkyerɛ sɛ bɛyɛ mfie mpem nan ni ɛfiri berɛ a Twerɛ Kronkron ne baeɛ no. Ɛfiri sɛ ɛno ne nwoma adi kan a yɛtwerɛeɛ. Na ɛnyɛ sɛ bi a ɛnam akwanhyia so na ɛbaeɛ. Ɛfiri sɛ Genesis nwoma no ɛyɛ nwoma a ɛdi kan kyɛ fɛ no sɛ Bereshit. Na Hebrew kasa mu no yɛakyerɛ aseɛ sɛ Genesis Bereshit ɛyɛ mfitiaseɛ ɛwɔ Hebrew kasa mu. Greek kasa mu na ɛyɛ Genesis. Na bɛyɛ mfie mpem mmiɛnsa ɔhanum ni. Onipa biara ɛni hɔ a anaasɛ krataa biara ɛni hɔ anaasɛ kaseɛbɔ biara ɛni hɔ a ɛtumi kaa sɛ nnipa afiri mmoawammoawa mu anaasɛ nnipa afiri aboa bi mu na ɛbaeɛ. Biribi saa ɛni hɔ. Saa mfidodoɔ no nyinaa ɛyɛ 3,500 anaasɛ 600 years ni. Ɛmfa ho ne sɛdeɛ nkurɔfoɔ keka wɔn nsɛm. Amanfoɔ aba na wɔkeka sɛ nnipa afiri ɛyɛ enui mu ɛna wɔn sɛ nnipa dua kakra na
ɛyera ayɛ na ɔmo sɛ na ɛyɛ missing link anaasɛ ahyɛnsodeɛ wɔ nipa mu ayera menim deɛ ɛyɛ saa abɔde mu nyansapɛ adesuafoɔ nyinasodeɛ wɔnom deɛ wɔn de wɔn werɛ nyinaa hyɛ Darwin mu a wɔn boapae wɔ wɔn ho sɛ wɔn yɛ abɔde mu nyansapɛ adesuafoɔ nanso wɔn afa Darwin adwenkyerɛ ato wɔn ho so ɛka no nko ara deɛ a anka ɔmbɛsese nneɛma nyinaa hwɛ na ɔmbɛhunu nokorɛ no a anka wɔnom nyi nni sɛ nnipa firi no ne nkaa tie mu na wɔnom so wɔn wɔ yɛfrɛ no sɛ missing link anaasɛ biribi a ɛwɔ nipa mu a ɛyɛ ahyɛnsodeɛ a ayera Ito po, the top 25 crimes of the century. The fake mama yɛnkenkan bɔne a agye din paa wɔ yɛn mmerɛ yi mu was the scientific name of these na missing entropos It would have been dawsɔne early example ɔyɛ abɔde mu nyansapɛ adesuani a both human ɔka sɛ nneɛma ayera na waka sɛ nnipa ne mmoa 7,000 years old akuta sukorɔ England in contention na for a cradle 3,700 being found 375,000 years ni ɛna ɔma England ɛne nnipa wɔ English kurom hɔ nom nyinaa tɔɔ ba ha na wɔkaa sɛ wɔyɛ nhwehwɛmu bi a wɔahunu a Charles Dawson ɛde baayɛ 1911 na mfi bebrebe a abɛsi na wɔn sɛ nnipa a wɔwɔ Netherlands wɔnom afiri hominid anaasɛ wɔn hyɛ abrabɔ ase ɛwɔ Europe 1953 na wɔn sɛ wɔn ahunu nkrampan bi a mmoa ahyɛnsodeɛ no wɔn ntumi nhyɛ da ahunu mu nnoma bebree na flooring ɛna wɔn Dawson ɛde agu so na ama na yɛ huhuhu sɛnea ayɛ dompe a anyini na wɔn ama dompe no aba te sɛ nea yɛ dompe a anyini yie nanso obiara nnim deɛ ɛbɔ wura nkurɔfoɔ yi adwene mu Dawson ɛwɔ 1916 nanso ne nyinaa mu no bɛyɛ mfie mpempem nie Sinabi nila, no one knows, sabi. obiara nnim Ano ang gumawa nitong kawalanghiang ito? Pinagsama yung jawbone ng nipa nkrampan bi a wɔnom ahunu wɔnom sɛ obiara nnim saa nipa ko a wɔdi saa bɔne yɛ te sɛ ɔmahunu ɛyɛ akaatia pantan na ɔmama no aba sɛ ɛyɛ nipa mpantan ɔmo sɛ ɛno ne ade a ayera anaasɛ ahyɛnso ayera whereas the jawbone was that of a 10-year-old orangutan. Its teeth, talagang kawalanghian no? Its teeth ground down to simulate age in a na yɛn ɛyɛ ne wudiɛ kɛseɛ ne yɛn guaseɛ kɛseɛ a nnipa ayɛ sɛ wɔde nnuro bɛgu aboa anaasɛ akaatia apantan na ne nkrampan so ɔma wɔn aba sɛ ɛyɛ nipa nkrampan a anyini to the bone to make it appear ancient. Sabi ng Time magazine, no one knows who perpetrated the na whole obiara nnim deɛ perpetrated except Dawson and his colleague. ɛde saa nnoma yi baayɛ gye sɛ Dawson ne ne nyɔnkofoɔ nkurɔfoɔ a wɔnom nye wɔ Onyankopɔn ani abɔde mu nyansapɛ adesuafoɔ mo nyɛ abɔde mu nyansapɛ adesuafoɔ wɔn daadaa nkurɔfoɔ Just to prove that you wɔn akɔkɔfa nneɛma de daadaa nkurɔfoɔ na aba sɛ nea wɔn ka nokorɛ yɛn yɛ bɔne kɛseɛ a nnipa ayɛ nkanka sɛ yɛn yɛ adeɛ a ɛfa otwadeɛ mpɔn no ho a Diyos at patunayan mong tama si Darwin na walang Diyos, wɔn yɛ yɛn walang creation, ɔmama no aba te sɛ nea deɛ Darwin ɛka no yɛ nokorɛ tapos ng Big Bang ay primordial soup, yɛfiri Big Bang evolution. No? primordium soup Ang sinasabi kapatid na Daniel, sa 14:22 ng Roma, Ang pananampalataya mo na nasa iyo ay ingatan mo Romans 14 verse sa harap 22 ng Diyos
What dear, we did ya wowɔ no korafa Onyankopɔn anim nhyira ne deɛ wɔ mu ne ho atɛn de wɔbu ne sɛ ɛyɛ no mu. Yung sinasabi ni Paul na blessed, Na mapalad, deɛ ɔtɛn ne Paul ɛreka nie. is he who has no reason to judge himself for what he approves. Mapalad yung hindi humahatol sa kanyang sarili sa bagay na kanyang sinasang-ayunan. Kaya sa court, Na nhyira ne deɛ wɔ mu ne ho atɛn wɔde wɔbu ne sɛ ɛyɛ no mu. mandahan, ito ba talaga bang totoo ito? Tatanggap sila pareho o hindi? Ngayon, pagka natanggap mo na sinabihan mo, yan totoo talaga yan. Ngayon, along the course of the Na investigation, sɛ wonya gye tom na sɛ ɔyɛ hwehwɛmu hunu sɛ yɛyɛ no sabi mo kora. totoo yun, Ɛberɛ a hwehwɛmu ɛrekɔ soɔ no, sa batas na woanhwɛ a ne wadi kan yɛaka dada no wobɛkyinkyim asɔre atia. Na yɛwɔ deɛ yɛfrɛ no sɛ estopel mmara. under the rule of Stoppel, yung Kyerɛ sɛ yɛka sɛ biribi yɛ estopel a kyerɛ sɛ ganyan ang isa wontumi nkyinkyim na nea wadi kan yɛaka agye to mu anaasɛ wontumi sa mɛsesa w'ano i-investigasyon ɛwɔ deɛ yɛfrɛ no sɛ estopel mmara mu. ng mga parties kung ano ba talaga ang gusto niyo sabihin, ano ba talaga totoo. Maghahayag Ɛberɛ a yɛanya under the ɛntie w'ano mu nsɛm no, what you have already admitted and declared, you can wontumi ɛnkyerɛ nea ɛbɛgye atum no deɛ ɛni kwan sɛ yɛgye to mu. baguhin mo pa yon because you will fall under the rule of Sɛ ɛba estopel mmara mu a, ito yung ade a wagye atum wɔ no wontumi nkyinkyim. hindi humahatol sa bagay na kanyang Na ayunan. Twerɛ Kronkron ne sɛ Una mong sinang-ayunan nhyira ne deɛ wɔ mu ne ho atɛn na ang Biblia totoo na may lumalang ng buhay. Hindi gaya Twerɛ Kronkron no yɛ nokorɛ sɛ sinang-ayunan Onyankopɔn na ɔbɔɔ nkwa. seminarista pa na ang Biblia totoo. Ang sinasabi sa Biblia totoo. Diba? Sinang-ayunan nyo yon. Kayo pa nga ang Deɛ nag-aangkin Twerɛ Kronkron no ka yɛ nokorɛ. na kayo Na nagbasa ng Biblia, kayo raw ang Katolikfoɔ na loob daw ako. ɛkeka sɛ Sila raw ang nag-compile. wɔnom na ɛtwerɛ Twerɛ Kronkron no, Which is an outrage. ɛfiri sɛ wɔn sɛ wɔnom na ɛde Twerɛ Kronkron no baeɛ. Kasi nung pang-una, wala pa Katoliko. Ɛyɛ nnaadaa kɛseɛ. Banal na kasulatan ayon kay Pablo. Ɛfiri sɛ ansa na Katoliksom bɛba no, sɛdeɛ ɔtɛn ne Paul asie, Twerɛsɛm Kronkron no ne yɛdi kan aboa ano dada. Wɔma yɛn kenkan 2 Timothy 3:15. Na wofiri ɔmɔforɔ se nim atwerɛ Kronkron no a, ɛbɛtumi ama wahunu nyansa fa Kristo Yesu mu gyidie so akɔ nkwagye. ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos. Atwerɛ nyinaa firi Onyankopɔn home mu, na ɛyɛ ma nkyerɛkyerɛ, atɛniyie, atene ne tenenee mu nteteyɛ. Katututo na nasa katwiran. Na sinasabi ni Pablo kay Timoteo as early as 60 AD. Na deɛ na twerɛ Yung isulat Paul sa ɔka kyerɛ Timoteo, 65 AD no? mfirinhyia aduosia anum Timoteo, Awurade wu akyire na wɔtwerɛ Timoteo nwoma a ɛtɔ so mmienu. word of God, forgiven by Ɛsɛ atwerɛ nyinaa firi Onyankopɔn ne home mu. doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. So meron na silang compilation noon. It is as early as 65 AD. Tɛtɛ no ne yɛboa Twerɛ Kronkron nyinaa no, 310, bɛyɛ mfirinhyia aduosia anum ni. 600 AD, sa iba-ibang mga petsa. Katolikfoɔ baeɛ da bɛn ni, Yung magkaka- mfirinhyia ahanum. nakakompile na yan eh. Para ang kinin mo ngayon na kayo ang nag-compile niyan. Mpo ansa na bɔdɛm nyansapɛ adesuafoɔ, ansa na Katoliksom bɛba na yɛaboa Twerɛ Kronkron no dadaada. Na sɛ wɔbɛka sɛ wɔn na woboaboa Twerɛ Kronkron no a, ɛyɛ nnaadaa kɛseɛ. Nakitang dead Na scroll nung wɔn a wɔboaboa 7, Twerɛ Kronkron no baako yɛ nakalagay sa mga banga. nkurɔfoɔ bi a wɔkɔhunu Dead Sea Scroll anaasɛ Twerɛ Kronkron mu nwoma mmobɔeɛ Mga balat ng hayop. ɛwɔ dɔtetoa mu. Ng mga libro ng Biblia at ibang mga bagay. Ɔmo twerɛ no aboa nwoma so. It was aged as for 400 years before Na Christ. Wala pang may nagap na magkakaroon ng Katoliko noon eh. Kinukumpile na ng mga tao. ansa na Kristo bɛba, Ang punto, mfirinhyia ahanan wala dyan
na Catholic sum no kura nya na adwene sɛ bɛba na yɛatwerɛ wɔn mo nwoma agu hɔ dada mede mepɛ sɛ meka nyinaa ne sɛ na nwoma yi mu biara nya maae hwan na wɔbɛka sɛ nnipa firi nnwene ne nkaatie mu ana nnipa firi mmoawa nketenkete mu saa adwene yi deɛ mfirinhyia haanu a bɛsene na ɛbaeɛ na saa mfirinhyia a abɛtwam wɔ no yɛanya kase mfirinhyia apem bi a bɛsene obiara no a watumi asi ne bo aka sɛ ana wɔde adwene bi aba sɛ nnipa firi nnwene ne nkaatie mu yɛyɛ nnaadaa foforɔ aba so daawe naborɔ so ɛna wɔde saa adwene ne baayɛ sɛ nnipa firi nnwene ne nkaatie mu ntumi deɛ manyɛ wɔn mo ni na yɛn ne me gyidie nyinasoɔ mepɛ sɛ yɛgye di sɛ wɔtwadi mpɔn bi wɔ hɔ na wɔbɔɔ nnipa nkwa na ɛnyɛ big bang ɛnam akwanhyia so na baayɛ na wɔn sɛ yɛwɔ mmoawa a wɔkuta cell anaasɛ akwaa su baako pɛ wɔn mu na nnipa firi baayɛ fine tune wɔn sɛ yɛ pɛpɛɛpɛ nasa tamang order, tamang distance, tamang movement, tamang lugar. Yun ang kahulugan ng sinasabi ng scientifico na fine-tuned. Ang universe existed in a manner which can be called fine-tuned kahit nung bata pa ang universo. Para ngayon sabihin mo, ito produkto ng Big Bang o ng aksidente. How can an accident or na sɛ big bang a wɔn ka no sɛ nam akwanhyia so na yɛbɔɔ wiase a nnipa biara ni hɔ a n'adwene yɛ adwuma anaasɛ Onyankopɔn a ɔwɔ tumi ɔde nneɛma nyinaa to ne tebea mu no wotumi nka sɛ yɛn nam akwanhyia so na ɛbaeɛ na radio ekuta anaasɛ ekuta afidie a wodandan no a na wokyinkyim w'afidie na ebetumi akye ɛfrɛ ne sɛ fine tune saa ara nso na ewiem nso tie abere mu nyansapɛ de suafoɔ dodoɔ no anim wɔn yɛ adansefoɔ yɛn kenkan ewiem yɛatoto ne nne kwan so yɛn ne ade edi ho adanseɛ sɛ wohwɛ wiem a wɔ ne kɛseɛ ne ne tɛtrɛtɛ mu a adeɛ baako pɛ ɛna ɛda ntam wɔ gravitation ɛna nuclear electromagnetic yɛn mo yɛ nneɛma a yɛfrɛ no sɛ magnitude ewiem ɛkuta ahyɛnsodeɛ baako pɛ a ɛbɛtumi aboa proton anaasɛ ɛhoɔdenni ahodoɔ a ɛwɔ wiem a ɛtumi kuda mu na ɛntentɔ fam na yɛn boro n'ahoɔden so yɛyɛ atomic nucleus na sɛ ɛbɛɛ wiem a agye gravitation anaasɛ biribi a ɛkuta n'ahoɔden mu na ɛyɛ ade a ɛho hia na ahoɔdenni ahodoɔ a ɛwɔ wiem na sɛ nneɛma ate sɛ yie a ɛna nka nneɛma ebisi basa nka yɛn ti ase yɛpɛ sɛ yɛde yɛ adwene di saa nsɛm yi akyi ɛyɛ sononko firi sɛdeɛ nneɛma ase teɛ wɔyɛ ntɛbea a ɛwɔ mu sesie no sɛdeɛ wiem ase teɛ Hindi pwedeng mas malayo. adɛn nti na wɔn gye di sɛ
ewiem ɛwɔ ne nhyehyɛeɛ kwan so anaasɛ yɛsiesie no yie. Fine-tune. Why? Ito po yung susunod natin. Tuloy mo, kapatid na Daniel. Nneɛma nyinaa wɔ ne kwan so wɔ wiem. Yɛsiesie no yie. Wɔde adwene ho sɛ wakɔ akɔhunu deɛ ɛfrɛ no sɛ rocky ɛwɔ wiem sanka wode boɔ kɛse bi bɛtumi ato saa nnoma yi so a wobɛhunu sɛ ante antɔ a anaasɛ ne nyina bɛkɔ akɔgu faako. Na sɛ wobɛka sɛ ɔboɔ no bɛtumi agyina ne kwan so pɛpɛɛpɛ no ɛnte saa abere a ade a emu aduru anaasɛ ade foforɔ biara emu aduru wode to wie mu a ntumi anyina ne kwan so pɛpɛɛpɛ sɛ deɛ teɛ. Na yɛwɔ deɛ ɛfrɛ no sɛ a system balance a ɛwɔ ne equilibrium na ɛkuta ahoɔdenni a ɛbɛtumi akuta ade a emu aduru anaasɛ adekode a ɛso ɛwɔ ne tebea kakraka mu. Nanso berɛsuo ɛma yɛn ho dwiri yɛn. Na sɛ ɛba nneɛma mu duro mu a yɛkasa afa nneɛma a wode to na kwan so a ɛyɛ adeɛ ɛtene. Mode mama yɛnwene ho sɛ mebisa wo sɛ fa number wobɛtumi ayi deɛ wopɛ biara ayɛ neɛ wopɛ sɛ woyɛ. Fa number baako ne 1 million anaasɛ number biara a wobɛyie no me nso mɛyɛ ade korɔ no ara. Mafa me deɛ wo nso wafa wo deɛ ansa na mede me number ne bɛkyerɛ wo no na wo nso wode wo deɛ akyerɛ me no ma yɛhunu neɛ wopɛ sɛ woyɛ. Na sɛ mede kyerɛ a fa wo deɛ so kyerɛ me na yɛnyi mfiri wo deɛ a wonyaayɛ mu na afei yɛde atoto ho na yɛhunu neɛ yɛne da so wɔ na yɛn ɛbɛkyerɛkyerɛ yɛn fine tuning. Na me number ɛyɛ 165,299. Sɛ woyi firi wo deɛ a wonyaayɛ mu a sɛdeɛ tie biara no yɛn ne nneɛma yɛne da so wɔ. Yɛwɔ akwanya pa bi sɛ sonsoneyɛ a ɛda ntam no yɛ 6-digit number. Yɛtɔ so mmienu yɛwɔ deɛ ɛboro akwanya a ɛdi mu so sɛ ebi nso wɔ na number ɛbɛnya no nyɛ papa. Yɛwɔ akwanya baako anaasɛ mmiɛnsa a yɛbɛnya positive number. Exactly, it's very, very likely that there's a good reason, such as you have psychic powers. You've read this article before, or you picked and knew my number beforehand. If the difference between these two numbers is very, very small compared to the numbers themselves, that's an example of fine-tuning. It could be a rare, random, and unlikely coincidence, but your initial suspicion would be that there's some underlying reason why this occurred. If we come back to the expanding universe, that's the situation we find ourselves in. The universe appears to be enormously fine-tuned. On the one hand, we have the expansion rate that the universe had initially close to the Big Bang. On the other hand, we have the sum total of all the forms of matter and energy that existed at that early time as well, including radiation, neutrinos, normal matter, dark matter, antimatter, and dark energy. Einstein's general theory of relativity gives us an intricate relationship between the expansion rate and the sum total of all the different forms of energy in it. If you know what your universe is made of and how quickly it starts expanding initially, you can predict how it will evolve with time
including what its fate will be. A universe with too much matter and energy for its expansion rate will recollapse in short order. A universe with too little will expand into oblivion before it's possible to even form atoms. Yet not only has our universe neither recollapsed nor failed to yield atoms, but even today, some 13.8 billion years after the Big Bang, those two sides of the equation appear to be perfectly in balance. Ayan. O, nakita nyo mga kapatid, pinaliliwanag dito kung paano natin masasabing na anuanom ahuna na universo ay fine-tuned. yɛbɛsɛ dɛ ne yɛatumi aka sɛ Dalawang halimbawa, ewiase ne wɔ ne kwan ananɛte bi papa mu nhwɛso a yɛde ama yɛn no ɛyɛ sɛde ne su tie mataas na mataas, pero te sɛ biribi a ɛware ana yɛ tententen mataas na yon. na ɛsan so yɛ tea a Pinatungan mo na saa adeɛ tenten no isang bagay na mabigat. Ang tendency nun, wɔde adeɛ a emu eduru ɛto so a o kaya akwanya wɔ mu no sɛ saa de hweahwea no de biribi a emu eduru to so a ɛbɛtete yung espiritu, abɛbu anaasɛ ɛbɛtɔ fam parang payat na mataas na bagay. Ang punto riyan, ang pagkaintindi adeɛ a ɛware na ɛyɛ tea a nag-formulate. wɔde adeɛ a emu eduru to so mu bɛkoa anaasɛ Walang ɛbɛbu ganun kang makikita eh. na mente aseɛ a mɛwɔ no sɛ Dahil merong deɛ abɔdam nyansapɛnfoɔ nsɛm tenten a yɛreka yɛ no nabagsak. wɔnom sɛ yɛwɔ biribi wɔ hɔnom a Perfectly fine-tuned. Ano? emu eduru na ɛmmerɛ ɛna afei bi a yɛde kɔsi biribi hweahwea so Very, very small. adekodeɛ no abu meme deɛ Fine-tuned. mene wɔnom nyɛ adwene wɔ saa mo nneɛma a wɔn keka ne mu ɛyɛ ayɛ prɛkesene Na eksaktong. Ang ibig sabihin na ɛdene sɛ wobɛkyerɛkyerɛ mu universe ay pɛpɛɛpɛ wɔ twii kasa mu lahat ng bagay nasa lugar. Pati ang deɛ abɔdam nyansapɛ de suafoɔ ka no gravitational force, pati ang lahat ng bagay sa universe naka-fine-tune. Para bang ang ating mundo adeɛ biara a ɛwɔ wiem ne nyinaa wɔ ne tebea papa mu tayo sa araw. Kasi pagka tayo nalapit pa, ay masusunog na tayo. O kaya pag nalayo naman Na- tayo naman mayeyelo. So, eksakto lahat. Ito, asase no ɛne awia no yung baabi a ɛda no kwan da ntam afiri sɛ cosmos. yɛbɛn awia ne bebree a yɛbɛhye ɛna sɛ yɛne awia ne ntam twe nso Parang yan ay bebree a merong orderly yɛbɛ- arrangement. a wɔbɛde yɛn ama yɛawu te sɛ ewiem cosmos yɛfrɛ no sɛ cosmos In nhyehyɛeɛ a ɛwɔ ne kwan so one another. A galaxy is fine-tuned. Fine-tuned that within the galaxy Na there are galaxy billions of anaasɛ stars that moves. ewiem nsoroma ne nyinaa wɔ ne kwan so There is no practically violent accident. Ang ating planetary Na- system, according to some experts, yɛne wiase anaasɛ planetary system 5 billion years. Pero yɛde aba bɛto dwa sɛ bi mpo adi mfie 4.5 75 billion years na saa planetary system yi kung hindi yan ɛdi mfie mpempem nanso magbabanggaan ewiem nneɛma a ɛwɔ hɔ ɛne wiase ahodoɔ ɛbaa yɛ akyɛre nanso emu biara ni wɔ a afiri ne kwan so gravity. sɛ yɛanhyehyɛ a ɛbɛnya akwanhyia Kasi ang magnetism te sɛ push of gravity itulak o sabi sɛ ahoɔdenani ang isang bagay. Tingnan ninyo ang order ng ating planetary system. ɛtumi pia biribi twe biribi monhwɛ yɛn ewiase a yɛwɔ mu wɔ anaasɛ wiase a ɛwɔ n'akwan so ne ne nhyehyɛeɛ And going outside the planetary system, fine tuning nhwɛ so ɔmo de maa yɛ nie we'll encounter anaasɛ nhyehyɛeɛ a ɛwɔ ne kwan so wɔ ating pong solar system, napakaliit na bahagi ng tinatawag nating our own galaxy. na our yɛn solar system ne yɛn mu fa ketewaa bi ɛno ne yɛfrɛ ne sɛ yɛn local galaxy ɛyɛ milky way galaxy
Sa Milky Way galaxy yi. Marami ring mga ibang planeta. Awia no ye mu baako. Hanggang ngayon maayos na. Na Kasi kung dito sa ating galaxy. ye wiase ahodoɔ bebree so na wɔbɛpem na ne nyinaa yɛ. Every say tayong mga nasa mundo eh. Salamat sa Diyos walang ganyan ngayon ano. ye na ye wiase. Ka naman sa Sɛ yɛahyehyɛ nneɛma yi a ɛbɛko atia yɛn. Ɛnɛ sɛ bɛfiri wiem nsoroma a yɛaboa no mu a kasi tinatawag na galactic plane eh. Kung-consider mo yung ating kapitbahay yɛbɛka saa nneɛma wei nyinaa ɛbɛn yɛfrɛ no sɛ galactic plane. yung Andromeda galaxy and other galaxies surrounding our galaxy. Yɛhunu nsoroma ahodoɔ bebree. Andromeda galaxy ɛne nsoroma ahodoɔ mmoa no atwa yɛn deɛ ho ahyia. Ne nyinaa wɔ ne kwan so. Emu biara wɔ ne kwan so. Pagka nawala sa lugar yan. Yan ang prueba, merong fine-tuning. So, Yɛn nam ne kwan so. or to even Emu biara wɔ ne tibea papa mu. is the product Ɔbɛ sɛ ɔsoro like the sɛ ɛni na kwan so ne yɛahyehyɛ ne yie a ɛbɛnya akwanhyia. Nti ewiem nabasa na ba natin nung nakaraan? te sɛ nsoroma mmoa no Big Bang yi. ng pagsabog. Hindi Diyos Sɛ di kan yɛakenkan ne ntɛmpa a yɛkenkan sɛ Onyankopɔn nyɛ sakasakaeɛ Nyankopɔn. Onyankopɔn nyɛ basabasayɛ Nyankopɔn. Akatastasia is Greek kasɛm no yɛ akatastasia. lugar ng Greek word. Kyerɛ sɛ Onyankopɔn yɛ n'adeɛ pɛpɛpɛ ne kwan so. Ang Diyos ay hindi Diyos The Greek asɛm stability. But He is a God, kyerɛ sɛ Onyankopɔn yɛ Onyankopɔn yɛ ne nnɔma basabasa. God of Na mmom ɔyɛ Onyankopɔn a ɔyɛ ne nnɔma n'akwan so. It contradicts directly the idea of the Big Bang. If God is a God of order, so He created Onyankopɔn a ɔyɛ sumdwe Nyankopɔn na wɔtoto ne nneɛma yie. things coexist in order. When God created everything and the Sɛ Big entire Bang universe, gyidie no wɔn se created everything in order. ewiase nam n'akwanhyia so na ɛbaa. Ɛberɛ a Onyankopɔn bɔɔ ade nyinaa ne ewiase nyinaa ɔbobɔɔ nneɛma nyinaa na ɔyɛ ne nyinaa wɔ ne kwan so. Emu biara wɔ n'akwan so. Hwɛ ahoɔden ahodoɔ a ɛwɔ soro. Sɛdeɛ Genesis nwoma no asi. Onyankopɔn bɔɔɛ. Ɛnyɛ akwanhyia so na ewiase ne nam baeɛ. Yan ang kinokontra ng Big Bang. Ɛno ne adeɛ a mɛpɛ sɛ mɛka nuanom. Nagkaroon lang Saa nneɛma yi Big Bang nkyerɛkyerɛ kyinkyim. mga star. Ɔmo keka sɛ ɛnyɛ obi na bɔɔyɛ. I will invite Ɛyɛ bang kɛkɛ ɛyɛ biribi a intelligence ɛnam akwanhyia so baeɛ na afei ɛpaeɛ na ɛbɔ wiase. ito pinapaliwanag ng mga siyentipiko eh, no? Na With God's help. menim sɛ abɔde mu nyansapɛ de suafoɔ. Story. More belief Wɔn de wɔn nsɛm bebree no aba ma nnipa agye adi sɛ ɛnyɛ Nyankopɔn na ɛbɔ wiase. scientific. Na so munim yɛde Twerɛ Kronkron bɛka akyerɛ mo. Basahin natin ang awit, kapatid na Daniel. The book of Psalms Mama, 94:9. Yɛnkenkan nnwom nwoma no. Psalms 94 verse 9. Deɛ wɔtaa so no, ɔrente asɛm. Ana deɛ wɔnwono ani no, ɔrenhunu adeɛ. It's a principle of logic and science. Yɛne nyansasɛm a ɛwɔ mu ne abɔde mu nyansapɛ no mu deɛ ɛwɔ mu. Creator of the ear. God created the ear. Onyankopɔn na ɛbɔɔ aso. Shall he not hear? Na deɛ wɔtee aso no no nte asɛm anaa. The eye, shall he not see? Ba't ko sinabi ito? Principle ito ng logic at principle ito ng science. Na sɛ ɛba nyansasɛm mu a, na abɔde mu nyansapɛ no mu deɛ mu a, Ng isang bagay na nakakarinig. yɛbɛsi dan na Marunong makarinig. Ano kang makakagawa? yɛtumi ayɛ biribi a wankasa mu wɔnteeɛ. Ikaw mismo hindi ka nakakakita. For you to Wobɛsi dan no wabɔ biribi a bere a wankasa mu wohunu. you must have Sɛ wohunu adeɛ a, that sense of sight. Ba't ko sinabing scientific principle ito? obi a wohunu adeɛ, wosii dan kɔbɔ adeɛ ehunu adeɛ. Rinig. Mɛka sɛ yɛn yɛ abɔde mu nyansapɛ no mu deɛ adeɛ. Siya makakarinig. Enipa ɛte asɛm. At paano Enipa waaso a ɛde te asɛm nti. kaya yung mga
waba aso enipa nim sɛ de yɛsitie eneyoma Gumagawa sila ng fine tuning eh. Ang fine tuning kung paano ilalagay enti wana ɛyɛ dwumadie anaasɛ ɔmo de dwumadie ahyehyɛ soɔ no wɔn toto nneɛma wɔ ne kwan so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yung magkaroon ka ng maayos na pakikinig. Ano ibig ko pong sabihin? Bakit ang ating tinga may mga wafidie no akasamu no betumi ada hɔ bakit ito may kurba? Hindi na lang isang butas na diretso. May gumawa nito na na afei design nito. adan na yaso no ɛnyɛ tokuro baako pɛ yɛwɔ nyansafoɔ bi a wɔbɔɔyɛ Kainis kasi yung echo eh. te sɛ neɛ wammɔ ne tokuro wɔ aso mu a wɔnte hwee Kapatid na Daniel. Di ba disturbance yung echo? Opo, kapatid na Eddie, lalo na po anaasɛ bɛda ne echo ito ay hindi naman talaga kailangan kasi meron po na echo na sadyang ginagawa pag doon sa na sɛ mga kanta. Pero yung echo bi wɔ hɔ anaasɛ ne ngyegyeeɛ bi wɔ hɔ no mu a doon sa isang ɛso nni mfasoɔ lalo na pagtitipon nakaka-distract po dahil sa na balik yung sound. ebinom wɔ hɔ no mpɛ sɛ ɔmotɔ nnwuma ɛnne bi gyegyegyim nanso biribi a ɛte sɛ mu na ɛbɛtɛɛtɛɛ wo sene sɛ nka wɔbɛte neɛ ɔrekasa no ɛreka no aseɛ no wontumi nte aseɛ Isang concert hall. wontumi nte nyankopɔn ne nsɛm ase prɛko pɛ nti Materials, ano? With the right materials and with the right yɛama yɛn adwene anaa yɛama yɛn design, mfidie mapa verbs, mga etc. Para walang echo pag nagsasalita ka. Kagaya ng mga cinema ngayon, ano? nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛko anaasɛ deden anaa ne ngyegyeeɛ ma muo no mpo yɛn kasaa mu Mga kapatid, ganito. ɛne no anaasɛ ɛne no ngyegyeeɛ no wobɛte ɔkasamafoɔ no wɔ mu ɛne wɔ mu anuanom deɛ mɛpɛ sɛ mɛka ne sɛ Diretso. mɔma yɛn sese yɛ aso nhwɛ adeɛ Yung sound, nire-regulate niya yung pasok dun sa eardrum. afei deɛ Kaya, pag ɛbaa ne sɛn tenga, ɛna yɛaso no ɛnyɛ tokuro tia baako pɛ sagap niya, no? Kasi kaya ko nasasabi yun. Pag ginanong ko yung tenga, Enti- maganda sagap eh, oh. yɛaso no sɛ nyankopɔn yɛ ne tokuro tia baako na Doon nakalagay. ɛnyɛ wankontɔn no a sɛ mekata ma so sɛ yie a na sɛ medane m'akyi ma wa wahwɛ a wobɛyɛ sɛ gyimifoɔ bi a yɛrekasa no ho a wonte aseɛ Maaaring yung design, sɛ wobɛkasa agye wodane w'akyi kyerɛ nnipa no ansa na wate may mga kurba-kurba, may malalim. sɛdeɛ nyankopɔn sɛ bɔɔ nnipa so no Regulate pala yun sa ɔde asi ne sibea mapa eardrum. yɛne botaeɛ nti yɛwɔ ebinom wɔ hɔ no mu a Ganyan ang itsura ng tenga. No? Pati yung mga buto na ginamit sa tenga. wɔnom aso bɔn no Actually, buto talaga eh. yɛaso bɔn no sɛdeɛ nyankopɔn no abɔ no Malambot nyankopɔn abɔ ne tebea papa mu na yɛwɔ catholic anaasɛ vibrate, yɛaso no yɛwɔ dompe wɔ mu a ɛmmerɛ yɛaso dompe no ɛmmerɛ na sɛ pasok sa. ɛnɛ ngyegyeɛ bi ba mu a ɛbɛtumi Kaya pala ang mga akeka ne ho kakra nakagawa rin ng parang tenga na nakakarinig. ɛno nti na nnipa Kasi naintindihan niya yung principle kung paano nakakarinig na maayos ang tenga. One more thing that we must not forget. nyankopɔn ma wɔnom aso a ɛte asɛm Grease. No? May grease yun eh. Yung tinatawag nating earwax. Na ang ganda ng pagkakalagay, ba't may earwax tayo? ɛfiri sɛ nnipa aso Identity ba ito? Yung earwax. Yung earwax. ɛyɛ akwanhyia Yun naman so na ɛnam ba ne baa sɛ ɛnyɛ aso mu bini anaa dabi aso mu bini fungus na maaaring makapasok kasi bukas ang tenga. Hindi naman pwedeng sara ng tenga. Hindi ka makakarinig. ɛno na ɛkunkum mmoawa nketenkete bɛkɔ yɛ aso mu Kang makarinig. Eh dapat may safeguard. Yung gumawa na ng abɔ yɛ tenga, yadeɛ safeguard na ɛfiri sɛ may waso no earwax. Para ɛnkata bacteria, hindi pa da bia na napakalapit abue sa na so wohia biribi a bɛtumi abɔ w'aso no ho ban delikado niyan, tenga. na deɛ ɔbɔɔ aso no Ano ba ngayong ito? wofiri sɛ onim nyansa a Big Bang ba to? aso no yɛ ade yɛ wohia firi sɛ aso no bɛn adwene no Madalas, ang wɔbɛka kyerɛ me sɛ na big bang so na ɛbaeɛ at saka yung kanya mga cohorts, no? ɛmperɛ pii no Understanding just the ear will give you an insight wɔn sɛ of the daa wɔ ne na yɔnkofoɔ an intelligent
So what you see here? Wema winimudie bebree. Otwedi ampon bi nyansafo bi na oboye. Ono na wo bo ason no. Ena wo de esi ne tebia papam. Na yede pedua no. Nyankopon di ne akwa biara si. Ne sibia mapa o de adwene ho. Hindi pwedeng mas mataas at hindi pwedeng mas mababa. Wadi wa bebia wa motu mu wo. Baby esi na hwa na esie eno na ye. Aso no baby esi no. E wo ne sibia mapa. Paano mo sasabihin yan aksidente? Para makakita ka ng computer na wobesidan waka se enama kwanhia so na baahe. Na waka se enipa Nyankopon boye no enama kwanhia so na baahe na wobetwa ka chem se eye 3 to 2 gigabyte. De wo mu nyina betume de afidie no mu nyoma nyina gu sa pawa no so. Plastic anase rubber empoma anase computer Bill Gates yo he no emu nyoma gugu su ahomatorofoɔ ne computer no obeka kira me say ya kwanhia so na namba ya na nyobi na yo he Frɛ Kronkron sɛ de wote aso no ɔrente asɛm ana yɛn abodom nyansa panim disɛm sɛ de be yɛ wan kasɛmu obetumi asese nyoma atoto nyoma yi na watumi ate aseɛ sɛ Onyankopɔn bi te ase ɔbɔ enipa atoto nyoma ɛwɔ ne kwan so yɛ Onyankopɔn bi a wɔte aso na ho ɔde mu no abɔ aso ama yɛn nakagawa siya. Ito, meron ditong tenga. Ito yung tenga na ginawa ng tao. Sɛ ba wotie mu a nipa tumi ehunu wɔ kwan pa yɛ fa so te asɛm. Te sɛ yɛn ne aso a nipa yɛ ade a mɛka anade ma no ka na egu wɔ kasamu ni mu a na akɔ akɔgu afidie ni mu na mixture ni mu na afei akɔgu computer ne so. Satellite para makarating sa inyo. Kaya nakagawa sila ng ganito na mikropono. Asa na bedru wo nkyɛn no afidie da toto no ma nyina yi ama wobetumi ateme kasa yi. Ɔma yɛ microphone a wo kasa gu mu a wobetumi ate. De ɔbɔ ɔyɛ microphone yi no wonim sɛ de aso anaasɛ wode ne nyigiye bi ma wo bi ade ya wuhia nti wɔno nso ɔte asɛm nti wɔyɛ afidie anaasɛ fɛ ne sɛ mixture anaasɛ microphone a wo kasa ma betumi ate wo ne. Sa isang ingay, nasasagip nito. Ang gumawa nito may pakinig kaya naintindihan Na paano masasagap ang sound. ebetumi aka sɛ ɔba ade no Kang lumikha ng mata. Hindi ba siya ɔwɔ ang Diyos ang gumawa ng mata? enti ye bisa Siya makakakita. Ibig sabihin, bago nagkaroon ng matang nakakakita, ɔkwan betumi yafa so. yung Diyos. Kaya nakagawa siya Adi saa no ma ehu adanse na abodom nyansapa adisuafo the sense of sight. Gumawa siya ng ana ada nipa asa na wo Nyankopɔn bɛyɛ biribi no naintindihan niya ɔte adekodeɛ no ase sɛ de yɛ ade a wuhia ase ansa na wɔyɛ rin siya ng ibang mata. te sɛ Alin niya? ani Camera. wo Nyankopɔn ne hunu ade no nti na wɔbɔ ani Tingin sa akin, tinitignan ako na itatransmit. te sɛ nipa nim sɛ de ani se yɛ ade a wuhia nti wɔnom abɔ camera ɔro sɛ onipa wɔ ani nti watumi ayɛ camera yatumi atwa mfoni wahunu sɛ de ɛteɛ. Ibalik mo. Bakit may camera? Yung ɔro sɛ yɛhunu sɛ de wo Nyankopɔn ɛyɛ wɔ twedi mpo wo Nyankopɔn hunu ade ɛno nti wabɔ ani ama nipa yung gumawa niya, onim sɛ de ade hunu sɛ yɛ ade a wuhia sefa nakakarinig at kung paano makaka. de wɔde microphone baeɛ no Ibalik natin. ana nipa wɔyɛ wɔ kasamu anaasɛ microphone no wonim sɛ de ɔkasa yɛ ade a wuhia anaasɛ asotie yɛ ade a wuhia ade ne ɛwɔ ani na ade ne ɛwɔ aso obi na bɔɔyɛ na de wɔbɔɔyɛ no wɔn hunu adeɛ na wɔsan so te asɛm ɛreto na ɔbɔ bi maa nipa no yɛne abodom nyansapɛ no mu disɛm
can you do something out of iron, plastic, wood? Na entiase ete saa no. That exact materials to assemble together to make a camera that sees or Wobeside no abɔ biribi a bra de kodie ne ni ho. Yamayan microphone ate asem. Di ba yun because of understanding? Because of intelligence? Entiase nipa no wonti nimudi nipa no wontira. Nyansa Wala raw na intelligent entiase. designer. Matatanggap mo? Walang intelligent designer ang computer? Wobetumi agye atumi se obiara na oye nyansafo wa ye computer. Wotumi ka kyem se do ye computer no. Oye ne tra keke abra wonim ne ye wo ye. Computer ya ye no. Sa wobeka kyerɛ me se nyi obi na ye oye na se yempum nimdi a eye jimie. Ano ne ade mepese me dan na di kyerɛ mo nuanom. Na sa wobeka se enyi obiara na ye o saa no mayi no na enam natural selection so na ba ye no. So what you see was a bresu mu ye omo se ye sukonkon ne kwan ware adaptation and natural selection. Katangahan yan, kapatid ita ne kon ware ne Talagang may say gumawang mahaba na talaga yon. Wala pa ako nakitang kingfisher. omo ke kan say awo ware say natural selection me de me hunu kingfisher ne kon ye tietia da omo anu wo ware to say bigos esumun ayen takramo a wo mo anu wo ware ye to say flamingo ana sankofa anu ma no wo mo anu wo ware efese sa na ye bo won omtumi chenam ewo nsuom sa natural selection ni totally ignoring an intelligent designer. Tingnan mo yung pipit. Hindi naman ginawa yung pipit para otwede yampon bi ene bo sa amwa we maliit lang. Para lang sa ene wototo ne nneoma yi salanga kung sino pa. Mga uod. Pero kung itong mga flamingos na ito, mga kingfisher na to, ginawa yan para mabuhay sa dagat na hindi naman sa lupa. Merong ibong nabubuhay sa dagat eh. O ano ngayon yan? Natural selection. Kalukuhan mo. Sino nag-select? ya woni pa binom wo ho no mo a Selection daw. Kalukuhan talaga oh. Hindi kayo nag-iisip eh. Yung bang tenga galing sa natural wo mo se ya nipa moa wo ho obi na eboabo wonano ho na eboabo wonano adwene so free natural selection ho na eboabo ano intelligent designer na naiintindihan se de be ya so ne be sese no awo se obi nyansani bi na bo no wote ase qualities yung tenga para pag narinig mo yung salita, pagpasok sa eardrum mo, fine-tuned na. Naintindihan mo ba ako, kapatid? se obi o ye amplified se de be ya ne enyi giye kogumu a obete ase ana se ne be da ho Master mo yan eh. Hindi ba Di ba hunu? isip na mismo yung korte ng tenga denotes an intelligent designer? Di ba ganon? Opo, kapatid na Eli, yun nga Empo ason no sade atie ne kyerɛ sɛ onyansani bi na bɔɔyɛ mpo auditorium te sɛ nea wɔma ayɛ nhwɛsoɔ no obi a wɔhwɛ ɛyɛ concert so anaa nnwomtoni anaasɛ obi a wɔde ɛne ɛnyɛ gyeeɛ di dwuma yɛ wɔde ɛfa ne sɛ sound band saa sound band yi anaasɛ ne mfidie a yɛkasa gu mu a ɛbɛma kasa na anaasɛ ɛne no mu ada hɔ ama wɔn wɔn nim sɛ deɛ ɛsɛ nti na wɔn hyehyɛ no yie te sɛ ne wɔbɔɔ yɛ aso no ɛntumi mma sɛ onyansani biara ne wɔɔyɛ aso yi maa yɛn na sɛdeɛ bɛbɛtumi anya nimdeɛ ma pa anaasɛ wobɛhunu nea wobɛka no na yɛtumi anya nteaseɛ wɔ nea ɛwɔ se yɛyɛ mu no nti asɛm a wɔka kyerɛ yɛn no sɛ ɔbaa adeɛ no merong nag-design yan na aso no paanong makarinig at nakakarinig obi na bɔɔyɛ sistema ng dapat na deɛ wɔbɔɔyɛ no para mabuo itong isang bagay na ito.
hindi pwedeng isang bagay na ɛdeɛn na ɛwɔ sɛ yɛyɛ no yɛtumi awie saa adekode a yɛaboe na nkɔfa akwanhyia mmara nipa. Ɛno nti na da nyinaa mɛkɔ menhwɛ soɔ ɛyɛ adekoro wotumi nka sɛ camera no ɛbaa ɛnyɛ obi na bɔɔyɛ na deɛ ɔbɔɔyɛ no so nnim sɛnea camera no so yɛ adeɛ ɛho hia. sense nung camera, nakikita nung camera ay ma-transmit niya at magkaroon po ng image na mabubuo doon sa monitor. Lahat po na ito, kapatid na Eli, merong intelligent designer dyan. Brother Eli, sana may nyinaa. Otwede yampɔn bi nyansani bi na bɔɔyɛ. Na kwasɛm a ɛwɔ mu wɔ no sɛ mpo mu nte aseɛ ɛne sɛ deɛ ɛsɛ te aseɛ se fa. Kagaya po nung sinasabi niyong design ng tenga, kaya nga mayroon din pong volume control na ginawa ang mga nag-design. Na yun naman ay prinsipyong nakikita natin dito po sa ating tenga na nare-regulate. Yɛwɔ volume, ɛbɛtumi a-control volume no. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ ano no nyɛ den bebree ɛmmoro so. Na ɛnsɛe w'aso. Enti obi nim sɛ deɛ yɛsɛ yɛ saa nneɛma yi. Pag walang limiter, pagka yung walang curve at wala yung mga maaari. Na sɛ woanyɛ ne yie a ɛbɛtete asɛe. Mas magiging madali para yan ay ma-infect at yung eardrum ay magkaroon ng problema. Wɔwɔ afa mu deɛ ɛbɛyɛ mmara ma sɛ ɛbɛyɛ wobɛtumi ate wobɛtumi ate saa ɛnɛ ngyegyeɛ aseɛ. Yɛn mu nyinaa yɛ adeɛ a ɛtɔ aso mu a obi a wɔnim nyansa na ayɛ. Ɛfiri sɛ wontumi nyɛ afidie abere a ɛmu ngyegyeɛ no ɛnyɛ adwuma te sɛ engineer. Wontumi nka sɛ wɔnte adekode a wɔyɛ no ase. Ɛyɛ adeɛ a ɛho hia ɛfiri sɛ woante biribi ase a anaasɛ deɛ nti a woyɛ biribi wonte ase a wobɛsire na ɔde edi dwuma. Te sɛ wobɛde no ayɛ microphone asɛ TV. Abere a wonte emu mmara na emu nhyehyɛeɛ aseɛ. Na sɛ obiara antoto nneɛma yi wɔ ne tebea mu a sɛ yɛde padua yi obiara anyɛ obi a deɛ ɔyɛɛyɛ no so wɔnte nneɛma ase a ne yɛ ɔbɛyɛ dene. Kyerɛ sɛ yɛde padua akwae no ɛdene. Ebiara ne yɛ ɔyɛ dene. Nti wobɛka kyerɛ me sɛ ɛfiri big bang mu anaa. Ebi a sɛ nipa no adwene a ɛwɔ ne tirim nyinaa tete. Marami siyang naihawa sa Big Bang na yun. Ɛno nti na yɛka sɛ big bang ɛfiri Charles Darwin adwene mu. Ɔde daadaa nkurɔfoɔ bebree. Ɛno nti na mɛka sɛ computer no deɛ nti a wohunu me no yɛbɛka kyerɛ sɛ ɛfiri big bang na nyɛ obiara na ɛbɔɔyɛ a nipa a ɔyɛɛ ne bo bɛfu. Sɛ wobɛka sɛ woka kyerɛ Bill Gates sɛ dabi nyɛ na ayɛɛyɛ a ɛno a na ɛbaayɛ a w'ani bɛgye anaa. Ɔno a na ɛbɔ ne tirim de baayɛ. Nti Bill Gates obiara ntumi nyɛ deɛ wayɛ no. Wotumi kyerɛ me sɛ deɛ wayɛ no ɛnyɛ obi na ɛyɛ ɔyɛ. Ɛno a na ɛbaayɛ kɛkɛ. Nti nyansa biara anim. Wokasa te sɛ na wodi Bill Gates akyɛm sɛ adeɛ a ɔno yɛɛyɛ no ɛnyɛ ɔno ɔbɔ ne tirim de baayɛ. Saa ara nso na yɛn Nyankopɔn teɛ. Sɛdeɛ Twerɛ Kronkron seɛ no ɔno ɔbɔ ade nyinaa. Na wobɛka sɛ ɛnyɛ wɔ nyansani biara na bɔyɛ. Anaasɛ anomaa no ɛsiane sɛ wɔn mo nni aduane nti wɔn mo nni aduane wɔ asase yi so nti ɛna wɔn mo kɔɔ po mu ɛnyaa no tentene. Sɛ nokorɛ deɛ mehunu anomaa biara wɔte saa da a n'ano wareɛ. Adeɛ a wɔn mo hia no sɛ wɔn bɛdidi.
Kasi wala siya makuha rito sa tabi. Pupunta na siya doon sa mas malapit, mas mahaba ng tuka ang kailangan niya. It's totally nonsense. Totally nonsense. Everything was created by an intelligent design. Uba kwasi asam so ba kasa insumu na motumi enoma motumi chi insumu na mowie no na motepo ase ena oma no ye tenti na modi free asase so yan ya de anyansa bia ni mu Period, yung Precambrian explosion. Kasi yung Precambrian explosion, isa yan sa mga problema ni Darwin. Na nag-umpisa raw ang tao sa yan Darwin ne how umpisa raw ang mga ibang bagay sa one-celled plants or animals, etc. Kaya meron silang pinakikita ang Cambrian period, Precambrian period, etc. anong tina Pero meron silang nakitang, ang archaeologists nakakita ng pruweba na sa isang given time, afama hwehwemofo ahunu se abra asemu no ang pinroblema ni Darwin kasi sabi mismo abode bebre no na wo wiase ena ye Darwin ne how Darwin dadwene ono mo aba be kan se sa na tie dia Cambrian fossils. Pakibasa mo kapatid na din. evolution nkyerɛkyerɛ na sei Cambrian fossils. The Burgess Shale is exposed in mama ye kohwɛ Cambrian rich Cambrian, na ye wo bepo bi a emu ne ye kohunu emmawa ahodo awuwu ye nkrampan ɛwɔ saa bo yi so director of the na Smithsonian found de wo hwehwɛ ɛyɛ fam ɛfɛn sɛ Smithsonian ɔmo kohunu saa bo yi wɔ 1909 Cambrian fossils na aboɔ ne mu wɔ no ya aboɔ no yɛfrɛ no sɛ Cambrian ɛhɔ ne yɛhunu mmoa nkrampan wɔ mo wu yɛ 1910 ɛna 1917 wɔyɛ mmoa bɛboro mpem aduɔwɔtwe Doon sa nti mo ahunu Cambrian anaasɛ saa aboɔ no nag-investiga nito, collected over 80,000 Cambrian deɛ wɔyɛ yɛn no which, if examined with honesty and without vested interest, will explain that evolution. na sɛ ɔmo ani nnye ho a Why? Nag-umpisa lang sa maliit na single-celled plants. Alam niyo ba kung yɛwɔ deɛ ɛfrɛ sɛ single cell plant Lagay mo nga yung Burgess Shale rock na yan, kapatid na Alvin. na monim mfi ahe a saa aboɔ yi adi ito po ang ɔma yɛmfa nto dwane yɛhunu elevation ɛyɛ Burgess Shale rock 2,086 meters. yɛn yɛ aboɔ bi a The Burgess ne tentene yɛ 2,286 meters na aboɔ yi ekuta mmoa bebree nkrampan a wɔn wuyɛ wɔ Canada the exceptional na agye din of the soft parts of its fossils. At 508 million years old, it is one of the earliest fossil beds. yɛn ɛyɛ aboɔ a yɛbɛtumi aka sɛ anyini a Tanyo, 508 mmoa bebree no nkrampan ɛwɔ so Wala pa namang adi million years. mfie bebree Wala pa nga 1,000 years ang tao sa mundo. Ito, 500 million. adi mfirinhyia pepepem Napakatagal ng millions. patagal na ito. Napakarami yɛdi 500 million years old akyɛre existing things. na More than saa boɔ yi 8,000. yɛhunu mmoawa ahodoɔ na ɛte aseɛ nkrampan wɔ so ɛboro mpem aduɔwɔtwe Evolution. Bakit? Meron diyang sinasabi si Darwin tungkol ɛbɛbɔ saa nsɛmhunu no ato agu sɛ nnipa firi mmoa ne nkaa tie mu sɛ yɛne deɛ Darwin aka Charles Darwin, Origin of Species. Sinabi niya sa kanyang libro na Origin of Species, kapatid na Daniel, pakibasa mo. If numerous species belong mama yɛnkenka brother Daniel or families, na yɛwɔ mmoawa ahodoɔ a wɔn mu nyinaa firi a wɔntoatoa so anaasɛ abusua baako mu na yɛka sɛ ɛberɛ a wɔn hyɛ aseɛ baa abrabɔ mu no na evolution no yɛn ɛyɛ abɔgye mu yiyimu wo sɛɛ ne ho a yɛbɛpo Onyankopɔn a wɔbɔɔ nneɛma nyinaa Bacteria or bacterium. asase yi soɔ adeɛ biara a ɛwɔ asase yi soɔ mmoawa nketenkete Kanyang librong Origin of Species, ano? Kailan nti na wɔka ne nkrataa mu sɛ librong ito na Origin of Species? Pakilagay da bɛn ne yɛtwerɛ saa nwoma yi sa mga serious students of the Bible. mama yɛmfa nto dwa Yung Origin of Species na Twerɛ Kronkron mu isinulat ɛde suafoɔ te sɛ mmea te aseɛ no 1959. Wala pa
Charles Darwin and a tray 1859. No ngoma wa tray ni hunu emu nsemfo afisa ne wa tray mu biara no anyansa wo mu. Enyampo ni mfrinhyia ha nu. Doon sa Rockies sa Canada, doon sa mga baturon, maaaring yun ay bunga ng pagsabog, mga iba-ibang klase ng mga hayop na nag-e-exist na preserve doon sa tinatawag na Cambrian Na fossils. mawa hudo bebre no na ba wiase. A won mon krampan. A was our friends a Cambrian botanist to a 500 million years. Species na umiiral. Sabi ni Darwin, Enti ya wo mawa bebre no na wo a ba ye saa bere no. Na so na Darwin ba be ka kire ye ni se saa buoyi da be ni yehunu saa buoyi. Yehunu buoyi 1909. Darwin, yung kanyang libro, Origin of Species, ay Na Charles Darwin kire saa ne nwoma no. I say a more by in 1859 was maybe a more free. Just say Darwin. Nobody can ya train some that the answer na. Ya babe who Cambrian buono. Ane a monk rampanya was want to mean yane. I was a what train woman and sana. Ya babe who sabuono. Or try say a more way, and you have been a ball one moment a buy, Moya Matamfo. Nipa almost already Twerɛ Kronkron. Among Twerɛ Kronkron means someone yajuma. And the natural selection, I am from Suo. Na bacteria. Yermo nyinatia se mwa nkitinkiti ene mwa hodwo wo mu nyina ba prakope 1909 yehunu ye na Darwin atwe 1959 anase enfie duonum atransa na Cambrian buwo no a mwa nkrampa wo so ne ye ba behunu ye kyerɛ sɛ ɛyɛ adanse gye no mu baako adi mu a ɛkyerɛ sɛ de Darwin agidie no yɛ nsɛmhunu. Wa say nipa sha say free mo wan kitinkiti mu na ya wo emmoawa bi a omo nkrampan ba ye mfie bebree ni mfie mpempem ni ansana bribeka se bi a chane bacteria yi beba no sabre no ya what yes ya wo mo wan kitinkiti se bacteria na de susu chane sa and a fish by it. Almost a fish, a more one kitinkiti to Papa Bibrimuna, a more a number for fresh as a war banner fishing, kitinkiti in yana, or more dania, kakaraka, and I can send this in yan, or more than a more wood, yan said the enemy. Now, so her Cambrian born as well. I said, Darwin Sujidi, where who brown what tears ye. Na sana made you one dance, yes, a more one that was our born this one, I am Pumadio watch it. Na and church almost say, Nipper free more than cat you and a more was you moon. And I say natural selection. One more is more can you nine to me. Darwin want to mention Sanano. Nasa mawakan na ababon tene. Ito po ay nung makita po ito nasa 80,000 Abra wakase. Pinapakita kaagad na ito na Emwa bebre no emwa bebre ntumi mfiri. Emwa bebre ntumi mfiri mapra ko pena mo emwa nyina free. Aboa ba akumu no. Precambrian edi ho adanse e kire se de nipa yi kan ye nada aboa no aboa ye kohunu mmoawa empemaduo watwen krampa wo so no egu nanimu ase ase biribi se ntumi nsi da se mmoawa dodo nyina ba prakope
na wotumi mpo. Pakinggan niyo mga kapatid itong trilobites. Pakibasa mo ito kapatid na Daniel. Kasama yan dun sa mga Mama yan kenkan, Brother Daniel. dun sa Canada. Basahin natin. Yan mo na yung krampa ni B. Distinct members of the phylum Arthropoda to which the modern Na insects belong. trilobite. Pictures left Another sama wang kitingkitia yung yan ewo. in rocks Ang krampa na suwon. Cambrian and ending in the Permian. Trilobites were exquisite forms having elaborate segmented bodies, cephalized nervous systems with jointed appendages, and swimmerets, antennae, and compound eyes. Because trilobites are extinct forms, we know very little of their life habits except for what we can deduce from association with other forms that do have living representatives and from careful reconstructions of the depositional environments in which they are found. Ano na, sasabihin mo ngayon, natural selection. Eh, yung trilobites na yan, ano na yan eh? Ang tanda na yan eh. No? Mawakuna na. Baka sa natural selection. Cambrian, in the earliest Cambrian period, no? Na noon, Wo susundan Cambrian infringe yan mo no. eh, imposibleng mag-exist ito dahil Sa yabedi kasi sa umpisa lang jidie no awa mo say. bacteria daw eh. Sabi pa nga nila, Yadi pa free mo wa mo na bayan no. professor pa sa Amerika eh. Tao raw galing sa ano. We came from bacteria. With gusto, sinasabi niya. Wan mo say if free bacteria mo na bahay. ang Cambrian fossils, Omo ke kase ni pa free mo wa mo na bahay. trilobites, Sa Cambrian anaso obota na song emwewe yi. Abobi fa trilobite. Na ono so tiase. pwedeng i-allow noon yung natural Wa Cambrian abroso anasa buwo no Cambrian period. enkrampa mo na sa mawa nyina wo mu bi. Utumi empo. Trilobites na ito, where exquisite forms have That's not trilobite. Sa boy fa trilobite na what tiase. cephalized nervous system, jointed appendages, and swimmerets, antenna, and compound eyes. How come na meron na nito? Very complex being na ito eh. Eh nasa early Cambrian period pa ito eh. At doon sa Ebe Cambrian, sida na sa no may nyina aba. kita nga sa Alaska, Ebi akuta ni su. na 80,000 Cambrian period ni mo yehunu yewa Alaska. Parang baka siguro nasa buga ng bulkan. Ya wa mo dabro 80,000 and yehunu wan mo aye Nakita yung abu omon krampai ka abu na su. ibig sabihin, this will disprove the idea of evolution and natural selection. Ye di ho dance yese. At the same time, there is Sa gidien wo mo se enipa afri emo mu na baye na wo mo fri mo awa hodo yi wo mu na baye no. Aye na da. basahin na nga natin to kapatid na Daniel, the Cambrian explosion. Mama yen kenkan brother dan. Cambrian explosion refers to the sudden Cambrian buwo na epa ye no. record of Emu na yehunu mawa hodo krampai. skeletal remains. Tamo, meron silang skeletal remain, meron sila talagang mga Nti wamon krampai ke ka buwo na su. dun sa Cambrian explosion na tinatawag on that particular place Na afi, Canadian abra Rockies, na ang tawag eh buwo na papa yen wa Canada buwo na su. Buwo na su wo no. elevation of Ere fa se Berkshire Rock. 286 meter. Ikukonsider Sa krampa na su. elevation niya, Sa buwo na su na mwa yin krampai. talaga merong Ede di yehunu mwa yin krampai bibiri wo so. hindi totoong nag-evolve lang. Ang nasa Biblia, ginawa ng Diyos ang lahat ng bagay at pagkatapos niyang gawin, Di Twerɛ Kronkron na ka ne se. nagpahinga siya sa paggawa. Onyankopɔn na ɛyɛ ade nyinaa. Things coexisted. Sinabi ng Diyos, bukalan ng lupa ng mga kinapal. Onyankopɔn bɔ ade nyinaa wie na wɔkɔɔ na hɔ megyie mu. Na Onyankopɔn kaa sɛ asase Kani-kanyang uri. mfu nwura Nung lumitaw sila, sɛdeɛ ne su tie. nag-exist sila na Asase i-evolve na ɛnɔre abɔdeɛ manyamanya sɛdeɛ wɔ ne su tie. Enti wɔnom amfiri aboa biara mu na baayɛ. Wɔma amɛdane apɔpɔ bibire ne deɛ ɛkeka ho. Nti anuanom, ɛma mo nyi nni da
Say nipa from mu na mo mokeka say enye wo nyansa ni bi nye wo twede ampon bi na ball wo Nyankopɔn enye wo bi na ball enama ye wo mu wo no yehunu wo ye wiase ne ye Nyankopɔn na no mo nyim nyansa omo po de Twerɛ Kronkron no eka wo ye antikristo ye wo adisɛm nwoma ni mu na mpenifu aduane nan mo ba akɔka sɛ ne akyasefo ba nan no Marapat ka o Panginoon namin at Diyos mama yɛn kenkan na tumanggap ng kaluwalhatian at ng adisɛm eti nan kyemu du baako yɛn Awurade ne yɛn Nyankopɔn wɔfata sɛ wɔgye ne mu onyam ne anidie ne tumi ɛfiri sɛ wɔn a wɔbɔɔ nneɛma nyinaa na wɔpɛnti na wɔwɔ hɔ na wɔbɔɔyɛ brafo kasɛm na sɛ yɛn Awurade ne yɛn Nyankopɔn wɔfata sɛ wɔgye ne mu onyam ne anidie ne tumi ɛfiri sɛ wɔn a wɔbɔɔ nneɛma nyinaa na wɔpɛnti na wɔwɔ hɔ na wɔbɔɔyɛ na wɔpɛnti na wɔwɔ hɔ. Your boy, one I'm free above from the buyer one. One Kasa what ransom you. Mama Yankin can transfer with the kind. Revelation 4:9, Modern King James Version. The original Greek word is zoon. Greek as more did humanity. That is an animal or a beast. Ang modern King James have Adia TRC, Abua na say, Modern King James womo as a son. Yes, Atias four, and ya moa. The workers are boa Twerɛ the papa. Kaya ang modern King James itinranslate nila yan for 9, brother. The Modern King James Trasi, Twerɛ Kronkron Trasi sing. Mama yan kenkan. Creatures gave glory and honor and thanks to him who sat Na on say the throne, who Atias lives four no forever day. and ever. And mo nyam ne ani die ne aseda ma de wote ahenwa ne so na mpanifo de no na no hwehwe ase de wote ahenwa ne so no anim na wakoto de wote aseda da na woyi wona bote no go ahenwa no anim ka se Awurade wona wo se fata anim wo nyam ne ayeyi wona wo bo nnoma nyina na wo penti na wo ho na wo penti na wo bo ye na wo penti na wo ho na wo penti ne ye boy ye wo de wakasa wa hai ne ye mpedifu aduonu nan no before humanity. Kaya nga tawag doon 24 elders. ɛrenti na yɛfrɛ wɔn sɛ mpedifu aduonu nan God have created nti sɛ de bɛyɛ wobɛtumi adi yɛn nso nkunim no anam de manfo keka sɛ ɛnyɛ wo Nyankopɔn na boy na de bɛra wo Nyankopɔn boy no totoo na sila. Hindi mo na mapapakinggan yung 10%. abode mu nyansa pa de suafoɔ 10%, magiging para ka si Pilato. Nung sumigaw yung bayan, ipako yan sa cross. And ɛpɛ sɛ ɔbɛgye Nyankopɔn ne nsɛm wadu abɛgye Nyankopɔn ne nsɛm wadi te sɛ Pilate wɔn mo tietie mu sɛ bɔna sɛnnua mu no ebi yɛ suafoɔ dumienu no ne wɔn mo maame nom ɛna ebi wɔn mo anka bi sɛ yɛmmɔ Awurade asɛnnua wɔn mo nɔɔso wɔn a wɔn kaa sɛ ɛma yɛmmɔ Awurade asɛnnua mu no sa at ng mga masasamang tao. na nipa di ɔkronkron ne ka so wɔn na asɛnnua mu Is it na Pilato to prove that something is true? It was proven. ɛna ɔbɔbɔɔ ne nwoma no na kaa sɛ ɛno yɛ nokorɛ nti yɛmmɔ na asɛnnua mu Chosen few. ɛnyɛ sɛ nipa dodoɔ no agye atum nti na ɛyɛ ade papa ebɛtumi aba sɛ nipa dodoɔ no ayɛ mfomsoɔ Ang punto ko, mga ebe nipa kakraa bi a wɔn ayi biribi na wɔn ɔka nokorɛ ɛnuanom deɛ na mepɛ sɛ meka ne sɛ ɛnyɛ sɛ abɔde mu nyansapɛ de suafoɔ ha mo nkyekyɛmu aduɔkron agye Charles Darwin na Big Bang ne die nti no na ɛyɛ nokorɛ na ɛno nso sɛ me nso menye ne daabi me deɛ ɛmu ha mo nkyekyɛmu du na aka no mɛgye wɔn mo de sɛ wɔn de wɔn adwene ɛdi dwuma everything came into being. wɔn de wɔn adwene a Nyankopɔn de ma wɔn ɛdi dwuma
who designed and fine-tuned the universe, and most especially our being. Yung ating pagkatao. Di obo ye nipadua yi ɛyɛ Onyankopɔn. Ɛfiri sɛ Twerɛ Kronkron no mu wɔ na sɛ Onyankopɔn nwene onipa firi fam dɔteɛ mu na onipa bɛyɛ wɔ krate asefoɔ. Yɛammɔ nipa mfiri ade foforɔ bi, yɛbɔ nipa firi fam dɔteɛ mu na bɔdɛ mu nyansapɛ adesuafoɔ adi ho adanse sɛ yɛ nipadua yɛadwene yi Nyankopɔn bɔ firi fam dɔteɛ mu. Onyansani bi na bɔɔyɛ ɔno na ɔnwono yɛnaso na tumi ate asɛm ahotom. Na sɛ wompo saa adwene no sɛ Onyankopɔn bi te ase ɔno wɔbɔɔ saa nnome na sɛ wɔgye Darwin di a wɔka abɔdamfoɔ no ho bi sɛ enipa firi mmoawa mu na baeɛ. Yɛdi ho adanseɛ ɛyɛ ade a wontumi mpoɔ. Sɛ wɔte ase a wɔmmra ne yɛmfa mmɔ ani wɔn se enipa firi mmoawa nipa firi mmoa mu na baeɛ na ɛbaa ne sɛ na Canadian boɔ yi soɔ no yɛhunu mmoawa nkrampan maako mpem 20. Yɛkyerɛ sɛ enipa anaasɛ mmoawa ne nneɛma wɔ wiase ɛmfiri aboa baako mu na ɛbaa deɛ ɛfɛ sɛ trilobite. Yɛn ɛbaeɛ wɔ Canberra apɛn so. Na deɛ abɔde mu nyansapɛ adesuafoɔ kan na deɛ Darwin ɛkeka yi sɛ wɔgye to mu a ɛdeɛ wo nso woayɛ mfomsoɔ. Amampanyin no mu a ɛwɔ wiase a wɔnom agye din wɔ aman ahodoɔ so wɔn nyinaa gye wɔ Onyankopɔn di na mo nipa kakra bi pɛ wobɛka kyerɛ yɛn sɛ ewiem nnomaa ɛfiri sɛ wɔnom nyinaa koraa gye wɔ Onyankopɔn di. Ewiem nnomaa gye wɔ Onyankopɔn di. Mpo bisa abɔhoɔmɔne koraa mpo gye Onyankopɔn di. Bisa mede adekodie ntira sɛ ahoɔmɔne koraa so wɔ mfasoɔ kyɛn wɔn a wɔsɛ wɔ Onyankopɔn ni hɔ. Ahoɔmɔne biara na wɔbɛka sɛ wɔ Onyankopɔn ne nteɛ sɛ wɔn nim Awurade Yesu Kristo. Na so wɔn mu biara na wɔbɛka sɛ wɔnyɛ Onyankopɔn yɛ de na ahoɔmɔne ne kaeɛ. Wɔn mo hunu Kristo. Matthew 8:29 na ahoɔmɔne ne kaa sɛ hwɛ na hwɛ wɔteatea mu sɛ ɛdeɛn na yɛne wo wɔyɛ Nyankopɔn ba wɔbaa ha sɛ wɔrebɛteetee yɛn ansa na berɛ no aduru anaa. Sɛdeɛ ahoɔmɔne no sie no wɔbɛteetee yɛn ansa na berɛ no aso anaa. Ɛfiri sɛ wɔnom nim Awurade Yesu Kristo. Wɔnom nim Kristo. Wɔnom nim sɛ Onyankopɔn bi te ase nti ahoɔmɔne biara na wɔbɛka sɛ wɔnye ni sɛ Onyankopɔn te ase. Mark 5:2 na wɔfiri kodoɔ no mu no ntɛm ara na wɔ nipa bi a ɔwɔ ahomfi wɔ ne so ɛba ne nkyɛn obiara ntumi ankyekyere no ɛfiri sɛ da wɔtaa de no to mpɔkyerɛ ne nkɔnsɔnkɔnsɔn mu na so wɔtete nkɔnsɔnkɔnsɔn no bobo mpɔkyerɛ no mu na obiara ntumi nhodwo no. Na da awia ne anadwo ɔwɔ abodan mu de mmepɔ no abodan mu ne mmepɔ so teatea mu de abɔ twitwa ne ho na wɔhunu Yesu wɔ akyirikyiri no otumirika bɛkotoo no na ɔde ne kɛseɛ teɛɛ mu sɛ ɛdeɛn na me ne wo Yesu Onyankopɔn a ɔwɔ sorosoro no ba wɔyɛ. Medɔ Onyankopɔn sɛ ɛhame.
No? medɔ Onyankopɔn sɛ ɛha me mohunu ɛdɛn na me ne wo wɔyɛ Sabi ng demonyo. O, tanong ako sa'yo, meron bang demonyo na mga angahas umanib sa Nyankopɔn ba nanso medɔ Onyankopɔn sɛ ɛha me nakikita nila ang espiritu eh. Espiritu kasi ahomɔne bi wɔ hɔ no ma ɔbɛka sɛ wɔnyɛ wɔ Onyankopɔn ni anaa fallen angels yan eh. saa ahomɔne yi Sila talagang may Diyos. ɔmo yɛ abɔfo a wɔn ahwe ase ɔmo gye di sɛ wɔ Onyankopɔn te ase na ne wɔ mu hɔ ne sɛ wɔn ankasa agya na daadaa wɔn Ayun, kaya naging demonyo. na wɔn ate wɔ Onyankopɔn so atua Nilang ateista. ɛna ma wɔn bɛyɛ ahomɔne Sa evolusyon. nti mama yɛ mbisa sɛ ahomɔne mu bi wɔ hɔ no ma wɔnyɛ Onyankopɔn nie na wɔgye evolution anaa big bang nkyerɛkyerɛ no di anaa Merong Diyos, may ebiara ni hɔ ng Diyos. ɛwɔ sɛ wɔn nyinaa nim sɛ wɔ Onyankopɔn te ase ɔyɛ Onyankopɔn te asefoɔ ne ba nti me kuromfoɔ Catholicfoɔ ma mo nwene da sɛ enipa efiri evolution mu na ɛbaeɛ Nakita mo na mga maraming species na Darwin no ankasa mu aka sɛ fatal to the theory of evolution through natural selection. Si Darwin may sabi niyan. enipa firi enwe ne nkaatie mu na ɛbaeɛ ɛyɛ Darwin wɔka saa Without physical evidence. Pagkaganyan na lang ang choice ko. Mas maniniwala na ako na na sɛ ginawa sa alabok ng lupa. sɛ medeɛ Sa nanggaling sa bacteria. yɛka sɛ menyia meyi sɛ Nyankopɔn bɔ nipa firi fam dɔte mu nipa ɛmfiri mmoawa mu anaa pɔpɔ bibiri mu anuanom yɛda mo ase wɔn a wɔtie yɛn Tayo umuwi, mga kapatid. ne Magpasalamat wɔn a wɔsɔre tia yɛn so bibiara wɔ n'adwenkyerɛ Kapatid. Ama naming makapangyarihan, anuanom ma yɛn na yɛmmɔ mpaeɛ sa pangalan po ng iyong yɛn agya twɛdeɛ mpɔn pinasasalamatan ka namin sa ɛwɔ araw wo na dɔ ba pinanganak korɔ mo no din mu upang agya yɛda wo ase makaunawa ng iyong mga wɔ salita. nkyerɛkyerɛ a Ama, wama yɛatumi atie mu na yɛate wo nsɛm ase mga sumusubaybay agya sa tuntunan ito. yɛsrɛ wo sɛ hyira Pangangaral ng iyong salita. obi biara a wɔretie dwumadi yi Sa lalo pang nakararami, yɛsrɛ wo sɛ ma w'asɛm pono alang na kami po ay makasunod sa iyong ɛnuru yɛn nyɔnko nnipa dodoɔ no sa nkyɛn mga nalalabi pang panahon. Mga kaarawan sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi ayɛ w'apɛdeɛ pagkakaloob mo sa amin. Ama, yɛn nkwa nna nyinaa a wode bɛma yɛn na sana'y agya magawa ang kalooban mo sa lahat ng araw. yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn Alalahanin mo na yɛatumi ayɛ w'apɛdeɛ landas ang mga yɛn nkwa nna nyinaa nawawalan ng pag-asa sa buhay. yɛsrɛ wo sɛ kae Panginoon, wɔn a wɔn anidasoɔ ayera makapangyarihan ka sa wɔn a wɔn aba mu abuo agya ang may-ari ng amin. agya de nyinaa hyɛ wo nsa ɛnim sɛ woyɛ otwedeɛ mpɔn Bago man wɔn a lang wɔbɔɔ yɛn nkwa pumanaw sa buhay na ito, agya ay aming matugunan ang dahilan ng pagkakaligtas ansa na ɛbɛfiri asase yi so akorɔ no sa iyo po yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛanya botaeɛ nti a wobɔɔ yɛn mu biara sa aming mga buhay. onyisɛm na yɛgya de nyinaa hyɛ Mo ang aming mga sangbahayan. Marami pong salamat yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛabusua mmɔbɔ naming tagapagligtas agya Kristo Jesus. Amen. yɛda wo ase bebree wɔ yɛagye nkwa Kristo Yesu din mu amen Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa mga langit. mama yi na yɛn nsa nka daa nkwa dɔ Papagaling ng ating ne nhyira afiri yɛn agya a wɔsoro nkyɛn pagbibisan ng Santong Espiritu adom sa nkwagyeɛ pagpapari sa ating mga puso. ne Pakailan-kailanman. Honhom Kronkron mo mpaninnie ɛne yɛn nyinaa koma mu hene nom kronkron ayɔnkofa ɛntena yɛn mu daa sɛsiɛ ne daa ne da nyinaa amen
Muli po kaming nag-aanyaya sa inyong lahat na kami po sana ay inyong pagdamutan. Bio, yɛreto sa afrɛ mo. Sɛ mmɔmmra ɛmɛka yɛn ho, sɛ Onyankopɔn yɛ adom a, yɛbɛsane ahyɛ yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ ase. Na yɛn ɛyɛ Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm a yɛbɛhyɛ January to 2023. Yɛwɔ gyidie sɛ Onyankopɔn ma wɔn nna ho mmɔborɔ mu. Mɔbɛka yɛn ho ama yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm a yɛbɛka yɛfiri Twerɛ Nsɛm Kronkron mu. Awurade nka yɛn nyinaa ho. Asa yɛwɔ Onyankopɔn ne pa a wɔma yɛn nyinaa yɛn nsa ne nhyia mu. Ɛberɛ a yɛsua Awurade Mmara Nsɛm. Abɛba so ɔpɛpɔn bosome da a ɛtɔ so 2.